The last 2 weeks now me hear me the command we no. Me buy on Saturday. Ko fa man be fair 2 p.m. Mampo not mampo say what. Ti ko fa na de no ko be kwa run about. Na me madam fu ne nam. Anopa ni nyina ne. Madam fu ka chire no. Ti me ne ya adwuma sai bo be 2 no na nsu kureto. Na me ne ba fie. Ti be du fie na me so me si no makakra. Nti no onye no nko ya adwuma ka nwumele na odi aba. Ka chire no no so machine no. Fragro fine. Obewi apragya ne dwane. Da bi edru. Johnson ya dru so no obewi apragya no anase ode bekọ akọfa ne mpana na ode ba akọfa kro no de ama brantie ya ni tirinwefo tua yi wanya ba ama ne. Eh! Chris Kentry. Dog. My lady. Go 5 fetch you no the obo o. Na no me kwachi ya me ya. Me di bi twetwe me ho. Me se da me dai. Go find ointment. Jai. Yanko. Yo, my lady, me chia no atiefo. Sabre Dr. Grofa Trasis maka krebi fati opom de ho asem. Grofa ye mojadro edi yanka se koko. Eni adro friend is to xylem and afra ye mojadro sonko. Adro ba Ghana ha obi obenum bia wa danse po difa adro. Obi si na ni subre no onum Grofa mojadro no na subre na ekọ. Obi sa ho yaw na poso nyina ye ne ya ni nkotodwe nyina age gogro. Onum Grofa mojadro no odi ointment ni sra ye no ene yaw ni nyina ekọ. Obi se dura na dua se de be ya obeda. Omini koto ha ne wamina beto ha. Amanfo da hwa nkromo no on de ontimi nda. Onya Grofa mojadro no ye no ene nyame adom ade achi a. Isi e be body prum nyane no ansa na osore. Obi se aduani si wodi ni se be wom saa ontimi ni di. Onum Grofa mojadro no ene wodi saaji ntumu. Obi se mpompo na ebo no na epai. Onum Grofa mojadro no mpompo ni nyina ahwete. Obi se odware wi a je so okopa afin no de adwene ho. Onya Grofa no ye no ena ho hene ni nyina akọ. Nene de abetom ama Grofa mojadro no ensoto. Obewura pharmacy na aka mienu penisi ho. Obebie ma bag mi no Grofa ye muma. Eye menstrual disorders. Nsabuo mu hawo. De mfie du no ontimi mo ni nsa onya Grofa no ye no ene nyame adom nsabuo no aba. De afinie no ohun ni mogya ni no onum Grofa mojadro no aba. De ba na yi clot. De ba na eti yaw menstrual pains no enu Grofa mojadro no yaw ni nyina adwane. Ani kasem enwo mu ana aba ne se obi wo ha afa ye family plan na wie wa tena se afi mfie mienu mogya ne ma. Onum Grofa mojadro no eni mogya na ba bedru. Wosu benum Grofa mojadro no na be ka Grofa busua no ho se de be ye a wosu be ye dansefo. Wo tie radio no age number no. Wo hwe TV ne dia be se afa phone twa be free TV no se de be ye a okọ pharmacy a hombre. Grofa number ni 0244 59 65 32 0244 59 65 32. And that's ye bebre ba. Sick dog. Ye ho ani ensade na ye titiriti. Ya num no bebre. Ni nya Grofa mojadro num ye de ne de nyame adom titiriti ye na ekọ. Na de na kofasa wo ha we ba. Ti da bia ye ba afidie so a nyamre ni akirechire de enti a ema wo nsa no na ye titiriti no. Enchire mu ane se ansa na be nsa wo nsa ana na ye titiriti no. Na strade bone na efre de cholesterol no wa wuro ni peduanum woni watena 15 to 20 years. Enti hu yare ye de ba ne de bibri na doctor for atuni dini silent killers. Eye yare ye betimi du akoboko efise wo na wo so betimi du akọ. Strade efum ko wura ontiri be efre no artery. Sa entiri artery de kwase bibia fam. Kan mogya ni peduana no awie no de ama akoma no epompe akọ ni peduana kwa nyina. Ni mogya no kwa akọ so nyo no kwa na ekọ. Enuani ya wadidi de ni peduana twetwe na efre ni nutrients. Enframa wa home de ni peduana so ne so na efre oxygen no. Na efre mogya yi akọ ni peduana kwa nyina ma ni peduana grow fine. Nyame anyo wadom na srade ko rura scientist mu a emma mogya ni ni apro ye o ni peduanum efise entiri no tokuru ededam te se mpani tokuru ketenkete na srade asan akodi dam enti basa de atete ba ni peduana so enti kai bo ebo ana akokko ebo amu ahu se yare bo ni di wani mu ba ene se be ma wonsa ene na ye otitiriti no uhu sa emu wani nwoso num Grofa mojadro no enye sa srade de dida entiri no mu a
ɛbɛyɛ yare kɛseɛ frɛ no atherosclerosis ɛduru saa berɛ no deɛ na ayɛ den mfamrino no ɛfrɛ no oxygen no ɛnnu w'adwene mu ntɛm adwene no so wɔde oxygen ɛdi ne dwuma nti wɔanya ne ntɛm amfa ani dwuma a deɛ teɛ ne sɛ ɛkɔm de adwene no ɛkɔm de adwene no a adwene no yare adwene no yare a ɔtumi wu nti basa adwene cells no wuwu a ɛde ɔhaw bebree ba pressure tim bɛto w'ani so ɛfiri saa bere akoma no ɔde ahoɔden foforɔ ne ɛpia mogya no sɛdeɛ bɛyɛ bɛfa ntiri nom nti saa pressure no bɛba pressure bɛto w'ani so wano ɛtumi kyia wo nsa dɔmpɛ no mu nso dada wo ho ɛnna obi tia fam a ɔsɛ ɔtia fam so nenam ayɛ tofoo obi hyɛ duro anadwo a wɔntumi nna asi asogya agu ne so obi kura deɛ no onum si ato na duro kɔpem sɛ ɔno wuro fam ɔyɛduro no ne ho sɛ ɛyɛ yareɛ obi sɛ wɔntumi ntena faako nkyɛ ogyina faako kyɛ anaa ɔtena faako kyɛ a na ne nan ase pagyapagya obi sɛ wɔntumi nsi ne tiri ase firi sɛ ɔsi ne tiri ase a ase n'ani ɛyi ato fam na ne ti fa ɛredware ga nom wuro fam ɔyɛduro no sɛdeɛ bɛbɛboa nyɛ sɛ asradeɛ ne foro wo soro kɔduru adwene ne ntirim na adwene ne ntirim pae a doctor sɛ wanya stroke agya okra ne sɛ aka wato hɔ na saa bere a ɔtumi kɔba koraa de te sɛn na yare aka wato hɔ a doctorfoɔ kyerɛ sɛ ɔmo nyɛ stroke no emu 80% ɔmo de free pressure na ɛba na saa pressure foɔ so no ɔmo nsa no ɔmo na ayɛ ɔmo titiritii no nom wuro fam ɔyɛduro no sɛdeɛ bɛyɛ ɛbɛboa ayi saa asradeɛ firi nipadua no mu ɛfiri sɛ yɛwɔ aduro bi mu a ɛfrɛ no xylem ɛboa yi sradeɛ firi wo ntiri mu na kokoo ni so aboa ama mogya na dia fusa na eyi eno ne aduru a wo no ma ɛsa ɔyareɛ no na ɛsan siesie nipadua no ɛma nipadua no yɛ kama eno nti ne ato aduro ne dini grow fine nyini kama nyini fɛfɛɛfɛ nyini na saa bere ado ho de nyini pesika yi enkoto mbre bi ma nsa mfa osika nyina nkoto pressure no meno ɛyɛ asɛbsɛbɛ no grow fine mageduro no sɛ de bɛbɛboa ama nipadua ayɛ kama yɛwɔ nuane no bebree anti aging properties ɛwɔ grow fine mu ɛno tira no go fam ɔgyaduro no emire bia no ayɛ nome kama onu go fam ɔgyaduro no esiesio ma oni padua no yɛ kama ti sɛ wo so wani so biriw wo nsa no na ayɛ titiriti waposo nyina ayɛ oya edura na adwuna wontimi nda no go fam ɔgyaduro no wo ho na wo sɛ wabɔde ni nyina enye yie enkoyie wo ho twetwew no go fam ɔgyaduro no empompo do ɛbɔ na ɛpai ɛbɔ tirimu ade wo na ɛba wo dware wie na ade afin dwu ho an go fam ɔgyaduro no yenua manum edre ntimato yedini Dr. Mensis Prekope de mfie du no mu ni nsa no go fam ɔgyaduro na ba de ba wɔte yaw de ba entwa gye de ne ko hospital no de no go fam ɔgyaduro no bibia yɛ kama nyame adom yenya yɛ family planning na wi a ne yɛ hwie mogya ni ma no de no go fam ɔgyaduro no aba wo yɛ bɛma so yɛ ka kyerɛ sɛ bɛma obɛma ne nye dompe de hyem ɛyɛ ntirintiri ene mogya fam no go fam ɔgyaduro no nyi sradeɛ mfiri wo ntirim ne mogya mfam yi sɛ de bɛyɛ afro bɛma na ɔbɛgye so ba bi eto aduro bia bɛnya go fam ɔgyaduro no bi atɔ ene nyame adom yɛti nkunwa so bi aba e frɛ no grow fine ointment wo honam ba bi ɛyɛ o ya uti wo kon waposo wo nkotodwe wo to ase atwetwe no nyinaa no go fam ɔgyaduro no na the ointment no so atwetwe ba bi ɛyɛ o ya bia wo nkasa mu dompe mu agye dogro bia onu go fam ɔgyaduro no for ointment ne fa so sɛ de bɛyɛ bibia bɛyɛ kama ba bi eto aduro bia bɛnya go fam ɔgyaduro no bi atɔ sɛ yɛ pharmacy shop herbal shop drugstores yɛn akasa so wɔ cars nam a eto aduro no wo hyia car na no atobi na emom sɛ opɛ bi etu atɔn na wɔ asantero nyina a bisrɛ wɔ ayɛ akotafo New Road PFA Pharmacy tafo New Road opɛ 1000 cartons wo bɛnya ma Missy Herbal umrom Angelos umrom Apidanko umrom Colin Ako Arstown Bezad Rekwa Kewo Tinatex Sofolai Pure Liver Buakwa have me wa asafo pole obenya bi ene ne so patase wa Costa Pharmacy Pampaso Yellow and Orange wa Mokom Smart Herbal Obuase Santiago obenya bi enkran for mo ko Kanshi Drug Lane Angel Herbal Halos Repash omina o go fam ɔgyaduro no ene ointment no obenya bi asama for mo ko Ekus Pharmacy House of Drug Widama go fine wo ho Nkoko Hillside ho na friend Isaac Drugstore obenya go fine Sunwan Capeba Mosaic Green Light go fine wo ho Tachiman Abidro Depot ahemfie opposite wa obenya bi Brekum Dr. Clement o main station ho obenya go fine Takwani Pristia o was Abidro fie go fine wo ho Takra the crisis the answer pochen krakra obenya bi wa obroni and 1000 pharmacy Tamalopike Gombila ena odu burger sister Koso provision store MTN opposite wa obenya bi ato Koforo dia Gabson Pharmacy obenya go fam ɔgyaduro no bi ato enti sɛ de yɛ ka no emire bi a obehu sɛ won nsa ana wona yɛ otitiriti no men ka sɛ ya na sɛ na akyɛw
no be down no de yare kese e na ebro efi se yare e de ba na doctor for to the silent killers no di kan ye pressure heart attack stroke na wan hwe ya yare be bitimi wakoboko na doctor for kire bu se saa yare akese ya boboso yi eye preventable e ka preventable e se betimi esi ano kwan num go fa mayeduro no fa si ano kwan se de be ya emma fi saa yare ekoto a enura obenum ansa na wadidi no etibiti obi school fees ngo fa mayeduro no se de be ya enkofa o ha obi amra enu ni aduro bi a wonum bia otimi no mfra wonum aburo ndu a ana abrofo duro a doctor duro a wonum doctor duro wi a efi mita duasa ko nyina no ngo fa mayeduro no se ya bibiduro dia a obenum afra efisi ye de yin aka se kokko na aye ba bi eto aduro bia benya go fa mayeduro ni bi ato musa wonsa na na yo tititi empompo bobo ho twetwe ngo fa mayeduro no waye family planning na wie na message ne ma ngo fa mayeduro no umoja na eba na ya wo mu a na twam message ya wo menstrual pains no na ngo fa mayeduro nti twam eno nti ya twa edin doctor message prekope ngo fa mayeduro no se de be ya bibia be kama empompo bobo na epa ya mesrew ebo tirimu ade wo na eba num ngo fa mayeduro no na nhyimu a wo mu na pompo da hono ba ti ointment ni bi na fafa ho pompo no obesa na chi akọ udware wie na ode afa edwi ho a eye mogya mu yare num ngo fa mayeduro no na fa ointment bi srasra wakoye adwuma ba wabre honam yina ya o ya na ontimi nda unya ngo fa mayeduro no ma na ode ointment na sra bibia be kama emre ni ti je number no na be no ayebi 0244 59 65 32 0244 59 65 32 grow fine makes you grow fine. Ube grow fine nkasa. No waje ointment so na de hwi na why you say form na yenkonko a okọ wanim. Kevin me yenkọ achim oda brichi aboye ni o de na ekuro yo de achim oda mrante ehe no na abrampa ikuro mum mrante ehe no ene da so no Deacon Richard akwasi jamfi aye friend no emrante ehe mei ada ibenkum so dan ibenkum so ama achim da aman abonyenye pa abonyenye akoya rehosem edi amaye an emrante ehe ye brei ane yimtene nka eto ofre na wonfa mkoya wawuda nde an tina chesa akoya rehosem na yenu hu hihye nyina ebeba so eye next weekend achimoda public park memenda 7th March na kwasi adanso omude 7th March achimoda public park hona wo beye ayi no ane na achese enyasa mketo akura na wo se Saturday no Saturday 7th March ode ne beto keteso ewo Our Lady of Fatima Catholic Church Parish Hall Achim Oda New Town ane hamrachi no num kopem du ba kompam na memene da no abetena se wo Achim Oda obekwa kopene krabe Achim Oda aban no nyina musiye na 7th March no ano odi ayi na to aso ewo Our Lady of Fatima Parish Park Achim Oda New Town okay New Town ye be jemfie yo yedamase free area donko kwasi ada no jemfie okwa apostolic okok Christ Apostolic Church ane Achim Oda Old Town obeko na ase aso enti no ebusuan hye ne nso ofiri ho obesan akotrase New Town Roman for park no so ho a wodi aye enua ba me yi brichi aboy ni o na ajamfi
sana me frɛ no dede ni di efe okɔ ti enko bo abusua ne nkata kyire ema nuanom nyina ema mo hyɛden ene yakɔ na ye gusua nso esimo yie sɛ ye maame ya de nyina madam beta na adwo abene wa ɔsɛe ye papa ye dɔfo ye difo prophet Ebenezer Dakwa Yadom the nation's prophet ne sister Penny so da kete so eye bantama astrotef memene dia ebe na wotwe next week Saturday 7th March enini nyina hwe ho kwa akota ye sofo achi edifo ye papa ye dofo no akata ne sister ye chi amana ye fefefe sof mami Mavis Adakwa Yadom ena sabre ne kuma ada kete so no ye kota wo mochi na omo so akram di hye echi amana ye fefefe bantama astrotef park edame me ne de be na wotwe 7th March shenen so na ba mo wuo de ayamansa nyina sapofu odi bedwa obi a esi duadua mu odue ebe a odi esiri betre so sabre ye maami na ekroyo nkojam no sanse nation enko beba amana ye fe ye mabusua ni nyina hyeden ene yako papa eti usi odi ayima ka chire ene machine man na mka je se ni nso nkofa mu mla enko ye adwuma akram na nwumere ti nwumere me hwe na nimu a na mehu no na me frɛ na adamfo baako na so odi machine ba ya wo ye adwuma no wonsa hu ni biem ti mbetena faade hwa ma no bo betan anajo na wo frɛ na onkuta fofo no ode anopa no na ene na adamfo no dia ti na adamfo no gina anopa no a nti me ye nam so okay se bia na wo ye adwuma nti ma de enche dade chi anopa Sunday nam sa sole nam no madamfo baako fa praga e call run about ti call run about ko gina wo san hwe se bia obeba ho biso obia so hu no nam se nam ba fi ti me ba fi na me call maame ho from maame phone so no maame mfa ti ni call omfi ho ikodo no maame ni ho ene se okay ti echini ya de san ye na de ba fi dade chi Monday no nam from maame se maame seni na obana agye moto e de ahwim yehu no iti omfi ofo ni bi e na okache se ka jere ndi moto na ba ho e be fa bla ba akọ ofi ho e de ne ba medoma o de ne ba medoma ifuro no onye de o ma afie bi ne siu ti ifuro ya hwe no a akosi aga na mko report do mamponten nti mampono fon ka se me kwaji moto ne papers ne mra e na mfre moto wura no no kura me ka che no mo nyimi ni di 1 week 3 days ansana ade na ye de ko di enti no onyi uni na asole okof asolofo ni bi se machine no e bia me ma beton e na me se be di papers na ko na se da bi ade ni se na asinti o me enko ti e di 1 week 3 days ansana papers no o mo asade froka e de bae e na e be hu bibia and almost yes say yam from maame so on fan the pictures and my maame so ni the picture na ne bo be da hwe no nti tata maame no na maame se the picture won ye ne kwala blum de ti e ko hwe picture na akura 3 years picture na ndi o be da hwe no and police phones ne de yenya e de nya ni picture enti ewo mu e tata maame ne se da na me frɛ ne papa abatan boni fuoi me frɛ ne papa abatan ti boni fuoi eti me frɛ ne papa na papa no so kire mu se wati case no maame na nka ne san kire no maame ne se hwe akora no na na damfo na akɔgi moto no ne nam na moto no omuhu ba bi a afa na msa enti sa oba no na beji mi moto no madam no ne nam asa watwa duane ama ne bia di me da bia me hia na no pa bia me mama ne ska kora 10 sirije adwuma hia na no masa abo ahye ne sa eti me ya na mse da bi na mchechire mu kire papa na papa no so se maame ne ka kire ne se case na kodi police for SMT no on do mo frɛ no on kan kire ne se akora no e wo 15 years and age na wedding but di moto na ma no na mse sa na maame ne ka se ana mbisa ne se papa na akora no wo mfie se na so akwasi de
Wanya kura 25 na 24 day obenya. Ne maame se kase wodi ada. Just maame ni pebo e kura asa asebo. Se ni pesha no no di ni moto. Maame kro. Se the boy kan yan kura wo pe. Eti nso no me pe adanse ni ayinti no. Papa na asem o kan bia. Me record. Mo phone so say. Eti wanya boy ni picture. Me ya anti ene no me so internet no so nda bia mo so nti maame me won number. Nti me ye no ena me kopie no de so o TikTok. Me ko no post ne ma no. Ne miensa, ne maame miensa. O post mu nyina ho. Na kra ne ka ho bi. Ena me twen. Ena me de koma police for ne say seni maame na o se woni ne ba no picture no. Afa de wa post no o TikTok. Ti ona me de koma o ma no mo so si o mo tu ho ana mo wa still now. Eti picture no way. Ewo. What about Kevin Fatu so me yehwe. 3 years nini. We na maame ne de. Yes. I don't mind. Enti mi ko wura na me ko nya we no so. Ene o maame ne video. Abemu wa obi muawo. Na pewa no aduane ukoka unua ato amenam wo maame nso sa de asama koto ne so se yanka se wo ye 15 no di ni moto ama wo ti wo ya nda age maame kro no wa ya de o chade sai di o mo de fo chade wo ke school ha ya ai faade ni man pontin vin ya friend say so fo maame e di o mo de frɛ no ba bie so fo maame kro wo chirade wo ke school mu wa bobrate obi ba be ma onu de mfa ne ko prison say motor run an said ye motor run de so one de oda say wo hu ni machine no oji ni sika oji ni machine no hia no say just oji kura che adwuma na why adwuma hu ache mu say no hia ni machine eti munti ne hu pupuye bia ba bi wa akɔhye yeso o kara fo no ayira ye no ye fa dropping ko galanse no side say bia boni akɔhye galanse ba yo boni apa boys ni tirimo we dey na chance na danfo no a ontumi kɔtɔn me yanku emi yanku furo obesi ne minnim ofia ontumi kranka say bia ne ukɔje obi machine ya adwuma esi a mete ai se me kɔma mponsisi na sia de ni hum sisi a obɛkye me if you say day no wɔkye me kɔtum di 1 week ɛwɔ hɔ ana ɔma me be ni pa wo hwehwɛ ni pa no ɛde wakɔtum bɛde no wakɔhwɛ na ba ti ɔma me be no still now enene na nyina Kevin safa picture ne to so oh ti si ano me nimba bia ni ko lable mutuntum a wanyina be eburo nyini no ene maame atonku so de nane no a frɛ maame no a asɛm ɔkan so on de onimba bia akora no ohun no onte no ɛna ɔkɔ mu fi ɔmo ntam so ntamofo no information ɔmo nyina sɛ maame ne na makora na kɔhye nkran maame na makora na kɔhye nkran ho no maame na ma na kɔhye ti na nsɛm o ya praga no de apona kɔhye sana akɔye na nsɛm o ya na danfo ba akɔka kyerɛ m sɛ ɔno no ɛkɔ fi hɔ te sɛ maame ne ne yɛ kɔ ɔne ne ba ne yɛ kɔ ti na mfo na ɔmo kɔ fi hɔ no na ɛsɛ wɔtɔn no wɔde akɔhe wɔde kɔ Libya na wɔde kɔ wɔde kɔ Libya ana wɔde kɔ Dubai ama unua shirt kɔ mu atwi sei ani ablentre shirt pants le yo hello so for my hair it is say me pacho your friend you Oheneni ni make us Sompa TV so What's friend? Sompa TV Oheneni Okay. Me pacho ba ka chire da ba ni ebe I found out some maybe police called in pictures so still I Mama me tie yes is we da be wu da chia udi mpamu da abamu we wan so obakọ akobo wo ba idua no de wo ma na ma me kwa me social media because ye nya me yes wo bi say wo ba no fra wo ne wo ba no eso wo ba no fra wo ne sabi a to mama na ka me fa na ma da baba no fa me obi aya ma wo so ni me picture wo fa 3 years photo
Won't fall by But I make 2 years picture na ba nya no credit picture make me just no 2 years picture. Picture ben na de man. And your TikTok na be got you picture. TikTok na be got you picture. Me say social media me you. Me ye. Ti so ko train what me say no ko mo le bi ma me. So for my me ye. So for my me. E me o mo ka so mo pe o be picture no. Enye bi o she lazy. 3 years now they usi ya na. Usi o she dey lazy. 3 years photo. Da bi nye lazy am de ko e. Na dia na de ko. No kwa na your passport size picture. Na dia what did they akoto TikTok no. Ha picture no na ni. I say me no benya nam de kwati wo mo na tweti sa bibi no kwa ma me mo na di bibia akokwati wo so for mama we na o kachira akura ni papa say so mo fra mo ka say o ba ni o 15 years e na boy ni di moto ama ya record o akwa ba ko na class asem na to mama sanka wo fra papa ni di si mo aka be me de pa me fa papa na ka me ni nkomo sa me o fa me o di maternity me ni nkomo te e na me ko fra na ka chen se mama se wo ya ba se boni na obi aboa wo ba se mama wo pese mo na ni to amanie mu a e wi ase boni aba o be bo pa ni dua ku mama me no ka chere boy no say ama mo bi o pese wo tu bia o be ti mi atu me that time asem ni see ye no na me ya serious pa e bo me ya ma me ko da hospital ti yi me na me ni ahode afekwa na me recover enti me ka chere boy ni say me kwa even please ni kwa ka say and can follow radio or TV announcement na say mama say me say see am ni sika e ka pro be di many because of your rainy adi it's be strong mo sana mo bi o betimi atibia o mo ntimi na me kra ma so njome because asama mi ni mu ho hye na me mu bebo e na so for mama e pa chawo ti fi so ba ka jire ti mo yan fra so da yan kanya mi e jira na mi yan mama me come bible kitam so me ni baby akwala na wa baby ya wudi mu wo o fi so shi mu no afra Baby, that day now no boy in the frame. That day now boy in the frame can something. And no the frame. Saben one can be beyond me. So, it's boy make catch me no. Na me wedge me na ka tell say, we could here. Next one man, next friend am na ye dey. Aba, it's me ko fie no ni ho. Ene be sisa be, amemu ano no me fine no. Ma fro mu na bisa omo obia se oni baby e woko and I say fi say oba no eji moto ni dwane ye no eji obai fra wo fu so da so for mama that no ama me ka che oba o de friend me ko na ni sa asam nasi se na me ni sa asam nasi a enta me kan bibi friend na me ni sa asam nasi later no boy no from ka che say the entire osheshe ni na wade ni moto ama abrantie ai mekanisa so se chikasa de du be be dey awa no be waji obi moto wawia obi moto adwane ka chire fa picture na TV so o awo boni ahun it is a band mama me kwa mi mewu na nka mepe because uti mi nkodi mmoko ma me ho me hyehye me saa me mewu na nka mepe yo bi se ye de ye pe no eti wi aso nyina abrantie mu na plagia mo ma prosifo nche no ma ye mo bi anfa ne nsanka no mo me ye nche plagia na because me kwa mi ni se was generated to that level. No chance was starting in kakra na fe generation. That me person me tell say, me who is so sa. Me say was to be that level. One of fear say. Me van say this year yeah. Now when ya
No one else say. So I say Hey, so for 15 years. So for What's the 2000 mommy? Mommy can't tell. Hey, so for mommy, who grab pipe pro. Me candidate of them, some person make kind of medicine, like I say, because 10 now, no, or 15 years. Obey you. Some are not reporters, some not 15 years. Obey you, tell why you go 15 years. Oh, the baby, oh, so the one shake you out. Ube tukoti, at your walls. Gina school damn the detour. Shania me. Oh, that you didn't say away no. Brucrabian wow becca. And Turon Kuma on the banner cassa. Do ye in a say, one in the banner cassa. Only baby a crowd, only baby and a banner war. There's a chap body brim. So, mammy, that's it. So, mammy, near Papa, your friend I be. Near mammy no at ne Sukumona walk a canoe. No, we are Miss Papa. What was a near walking in and draw. In the first place, we need a conano a picture, buoni picture. But we TikTok one day down. I could not weigh ne papa pay moon say we between 24 and 25. What's we 15 years? Says you cried the affair will check it. Soft mammy, one in a bano ekasa SN and for no more air cannon. The only idea is a mammy is a sea chin. Your chimamino, you be one column. Because we are aware when you may be a colano. Sakrano one cry and cry so. One na one in a casa. And to know send ye west no eke cano. And in and throw ni or church there will chrono ne ex no. HS and mamino was shoulder ne bano. And the chimaminoa ye be who ne bano. Because the family will say no. And ya dear if you didn't know share say. And enya dear so ya sebio what the age of mammy MCB obeso to coin. And in war tongue no dear to coin. Into how many him say a bad benefit no. The benefit to coin a bad benefit. Now we foundation need to say ya. I come to an uncle Siaga. Into how many dear me the man say. Yo, yes, you will be so the Pragiani Yajuma was a man can say. He's still raging. He's still raging as a man can say, yes, Slamo. More bia mono. More my police. And Cheno. Abemuea or that one and Mutrokaye. Nanimutrokaye say, Russia and Yabemu Atrokabe did Ghana for my Moon pet. Walk round for your friend catch it. Now down for your work and pay. Na je na mi si niema ba o an wo de adwame ti yesramo yesi obi so hu no asaman kase is still raging ye pa mo chew mo obi afa ne sanka no mo fa ne ma police wo kronfo ni pa sei uja wa de woni kai mu kura poto ni mu kura obewia yesi location wo ye adwuma from first stop asaman kase abemu atru kan o da TV shi wa wi apragya mo bia mo no mo fa ne ma police ma ye na ne nonko a ne pragya o no ye de ama no wa campaign ya to pragya ne 400 million ye de ama na 800 million se won te kamfa hey Christian country for so for ma me so kura babura se gon e di tro so oni me budget of birth nya me be hwe nyina la. So, mammy, Sompa dear, a quite papa. Within that short time, and Onyankopon a unisocratano. And mammy, no, just say, can you hold on to second band by and Cabaya panels on them running tea? And to send your wood to your me, say, your betchen, so family does. My lady, na abemoa or no. What was the nature when a chia ye say? Bear then I won't be adia. Na bema wa ye say no ono ma me betimi atu no fo me na duru he e de na kire sa bema ye oda so yo mfa o ma me so wo ma me kuro no ya kasa wadi hu na e kasa ono kuro ya wonim ba bia ne ba oba tan bia ni ho a wonim ba bia ne ba wa obesori adware ya sha atare akogina dwuma mu da se meti asese na me ba yira na me dimirika betna ha da bi enti ma me no won hwe ne nsam keke ye
na nya sa dua ne bi se ne yebo a esan ono san na sefuo nyina wobi a won ka wona no ne ye ka bi obi se won ne menye hwe den na dua tina wona obusuani nkɔfa mra maame na de a wo ye no wo hwe ne ye obi aba owo no senia bra yi o hye kokko te hayi ne maame wo na moja baaye no saa nso na won so wo de no enti ne kwan se o ma police chi obi basa oh ene pragiafo mamu ayi pragiafo mamu ane dodo na su na me yonko ne hu jame kwan a wu san me ho ye nyina ye mobra ne anidi a watamade e di pa no won kwa wo de adwane akoba bi a se won kwa wo di didi na wo ye se ya eye no ne omon kasa so na pragia ne anidi na ya kafra to aso my lady sa brantie wei nanim aba beda so minim se wiase nyina behwe ne ye na oba tan na ono no asem aba wo ma ne ba football age no minim se ye man age ne du ba bia ye totwene ne ade football age ya teso kra de ama no because ye defend senior ba tan fo ni bi pa asem ba omutimi ebo aboso pa atwa ntro e de boa wo mo ma no my lady asori dem wose ye de aba to asori dem my lady nya ne sa enya ne sa enkura dodo egu na asi enkura dodo egu na asi enchen se okrampo wa wo ba kura wo wo ba be na be di nsemfo a wo de wani sa abehwe no enu pempen so a wo ntwe aba akra fantia obi ade amaame ne ye no eya me ya pa se wo ye sa ahwe nyame anim ama obi ba akwa akodem na se ne ye koso asere no akra ne mkora bre mo she lazy blue a sese eja wada ni broni ye be sere se muso ne mu amomo no nya sa ne hu nyina ne hu nyina be da moja sese Ghana man ya dodo ya epetuntum ye sesa kokoko nti no ti ye be sere se omunya na omada wuroma omoma police nsan so ni mu na brantie so wonto no ne ye da yetiefo nso ase anche enante odebeko enante pa enante no ye yonko bone dia wa ye menya hwe so obi abeje na di wiase biom enti ese ba bi ode ese no fantim wa ne nsan ka ne prague ya na obi enya na hoto man lady me das yesu me das Roman father draw ona no sai otititi stroke ujeje wo kona kwa gibi obodi mututu diabetes o se yade bi da so ne yesi ni adura uji Roman father draw ni bi ama ho ato 0247 919122 na doctor Eduna Herbal Center yemfe ye ni nkyere ho o se etwire ebedwane ayamukuro ebekọ yade biara obehwew se ya honhum ne honam obehwe ni nyina wa agree ko mo ase fo ni kyere ho 0549549494 controversial number say yansam ketwa na onso atumi aboa papa Polytank for na ekasa yo ye kwaje bi onso ma polytank samu super eye kese kama na manti a yesi ma de chin ma chi di what say su say who 10% promo fo ni kyere ho na wodi wani agaji na opebi atode a kona kwaje bi sesie na so kwaje odi Unilever se wonum su a o se femfemo wa ye cavity fighter student beboa isa o ha no fro no watimi abobo nkasem Kingdom Herbal Center yemfe ni nkyere ho wa ye garlic mixture wa ye atomene so akan eye kama so no nsuo no na 1% no a o de agi atomene ni bi na fe wa ye ginseng power capsule bema o beginam tremendous capsule na tunam nsayade bia 0597298855 na brampa my lady me da sipi my lady hwe ene mema na aba no odwene wo mo ho a ontime ntiase nkosi abema ka wasi su se opese obobra mane dinka dia ni bre we eya ni bre ede na wogi ni wiase wo sa 24-25 years dia de ananka wogi ni wiase na wadamfo hu mobo se okono oba na onya bi maudi enti ene ya mimi si ne magye fam obeba no na de ye de tua ayi praga ewura kan yenya na de ye de bedidi nanka ye nyina so ye de bia didi na de afiri ha ahwim mane de hwe mesi duabon empa wiase da se nipa bi titi se enti eduabon pa wiase abrante no ba office nkomo wo di ni se wo be ka ne ne ama abusua na te se wanhunu ba bi akrache ne pragia ne wa ono ofiri ha okobodua no de abusua ni nyina da se de besi akire bi onfa ho
ebi se hwe malady ahuhuro na brantie yi o hye no o wabusuo o wakodam na wotwe e wasante mampon onye mfunso bia na nka onde opaniye ape bibia mwadi malady won de enen yonko bitimi ye nipa eduru ba bia malady ye mama ne maye ne binti ase se o fa yonko afa yonko pa edie na ohunu wo sa brantie enen ne saba ko hwefom na mienu akọ se nan akoan edie na hu wo ne ho eye nnei wo dan wo prage adema no malady sa mema bi se o mu ya akronfo omu yasisifo wei ye betimi akase se obi bone pa se omyemfa prage anko wiade a wode beko onye wo bekun malady wiase ye ntra ne sa na me de me yasesi ye ne maame ofa ne sa agro ba malady nya agro ennei what school dem kasa se oni ma bi akra no malady hona kam ne beto de bi malady ayam hihia ntin kanti me nkotera de wote ne banenka malady se watimi abetra kraso mu kira de ebedere ko watimi adidi kra mara ko ho oba wo na me na nya mfinsia aduonu nan aduonu num ennei wo be kase watimi agya ho abetra kraso esua de ana wo kira nkra de ay maame no malady so yesofu maame won sini trase asori o yesofu maame wo mu no won sini trase ba bi owo bia wa woni maame ya kana asami kwanu hone kotu no fo no ma ne ba ne mra enti sasa brantie bodua maame ni bi be fa ne ho otun mutan a e bi be fa ne ho pragia ye ton ne nei se wura market malady eye 400 million sa no mo keka na yesi wo mpimanim malady ani pa bebre so be kwabo nsam je mo omu se ye kan sei se obi awia pragia edi ade entina memu wa nyina ye rasta o ma dwena se omu se niemo ye basa because e ka de so no eye kakese malady se efri kwasiada ekosi kwasiada wona onko asori o tese no akowu malady abrantie tirafu nyinaa yi eya wo ka fe na mate ase hwemaka bapa ese no hwe natari ko matwe ana ni tiri nwiafu no malady ni tiri nwiafu no woni adade a odi koyi okaso koyi a customers ne frefre no na say inji nyina breki this afe usa koto niama ni asisa ma ho malady na pragiama akokra na abrewa aseye malady e ka do mo so no so ni ebesre mu amode pragia ni bisa wa campaign no ye besre ebre bi metesi azu obi so wo de 3000 ba na wa ma obi na wu twitete na se 800 na 900 na bi no wo de 3000 be baase na do Ghana card no ama obi na de bi akọ esesi amano an wo ba akọ esesi na wo kibia na de ko sa Ghana card ni tu dwane a yenim ba bi a ye benya wo no wabusua nti na wo twitete abrantie de na nka openiye se ewa sentimampon eho ye kura asabi malady wo de pragia ye adwuma en contentem je na memra kumase ana oba ye so abetena danti woni mo ana one wonam eduru ba bia malady o musu ye mfani wo mu enkwase asem se ya na o mu de nam kwa mu ha na obi joso ne nchen wono wontua fa ni bi eti so de ne kan ni pragia ni twa oni ni mienu na ne wo san ba ku ezo mienu ye drivers ana o mu tie ni mu o mu nipa ba ku ze nyeze wade ayire nti na me ba grogro omu nyina kwase asamsa ana omu de nam kwa iso koba eti we ni tene nchen ba bi owo ko bi oni na ekọ na se passengers no wa famiensa ana ba ko ka ho nan no ka ho num ana omu koba malady abrantie no wo hu no ba bi owo bia no malady a kirem se enfansa nka no malady duru ba bi owo mu se no na se de wakan sa no se ye no mo de mo mfa no kwa man prosifo sa kwa ne ye kronfo wo ye sisifo se malady watimi awia praje obetimi awia ka di free kumasi adura ayi asaman kase de obetimi awia ka malady ena dia mefa dia mefa mami wontimi nkase ne banu wo hunu so osubambo ne bi tisem mami ne nim no kura no won pese obeka na fidie so wonim se ne ba ne nye onim se ne ba ne betimi aye aso wubusa no o san se onim se ne ba ne kura waduru sa level no na se ba bia no wo no no owiawia nkwam nam no wafa usika enei wawia pragia ne ba na ekromfo enti ne wadu level wawia pragia afa no owia tundra ya bebai no owia ko malady sa we mo kromfo wu ne nsa no ye kan kura che mo tie na wie se kromfo bia no owu ne nsa no pragia na malady krache ndi atoso no
pragea na da so no sese wo abehu se sa pragea yi eni number bia no krati na wo twini nya ne dia wo ye kronfo na kronfo wi ne nsa no kire se maladi se ni bire ba ene duabo so ba abrantie se de na ni esi abre no maladi entimi nkoba se sebe obetena se akodem ewas ai prison enye ye onya ne maame ne papa mu o ma se ase o moko mu ton a o mu nya 800 million no ne wuraje maladi piwa ke mrawo ne piwa ke bra kakra mesamba maladi na se manwie manwie di o de piwa ke bra yeni abiri ho akoso ti wa no mai baba piwa ke ne to aso mommy ba cho me da se yematiefo nyina aha emo bibia akwaba edeba Sompa TV so na fe Sompa Nkomo so medofo mi busa se ompo no emutesen megiri se waje mi se ofie se nyankopon adom oho ye papa enenso eyeda fofra onyankopon wode adom ye ene ye wukuada na wotwe se ne na ye waha ye no di nkomo pii efa wapomoden eho 3p garlic mixture 3p garlic mixture edu nwaso a ene kurum ha enipa nyina enum bie ni age atom se eye ye number ena egu Sompa TV no fa ne frɛ doctor ne no eni nkomo 3p so ne da ho no twa to wo phone so na okọ pharmacy shop ena se ba bia to bibiduro bia o se o pe 3p garlic mixture obeyi bi di amount ni nyina nse obenom na abehu se eduro a yeka ho asem abrebia e wo Sompa Nkomo so no sebio enye mfuturo bi ene etu ede agu wani na emom eya asempa ene ye ka kirewo 3p garlic mixture nyarewa yade yi eduro no esa no ebro adwene ntiase so si yeka se ye biebie mu a kire wo yade ahodo a 3p garlic mixture etimi tu ase amedofo ebeje wonsem ye number na good screen so no fa ne frɛ doctor no ni nkomo mesira ofra emfa wonsem nsie de eye wo bia no ye se pamuka ema homeka ofra wo se doctor yade a eye meni o 3p garlic mixture ebetumi aboa me na atu yade ase e de ama me ana doctor ene wo bedi nkomo na waboa ama bibia atumi akoyie e de ama ye number no eye 0248 92 8824 0248 92 8824 kai se 3p garlic mixture e wotoam ehwehwa e bonti mesel so wadaworoma se wo hwe no TV so sa pepepe na etie wonya bitɔ a somu yie ni nyina nsa obendom ode no mame enom mfa no mame na wapomde ho nsam ekoyi a ne nyina de aseda ama awurade na ebi nso akɔ e de ama doctor omanimde e de 3p garlic mixture e ba adwa so enrei adwuma eye e na mbo bi so e de akyerew ene ye hwe general health na je se enyarewa hodo a 3p garlic mixture etimi tu ase 3p eye immune booster ye kasa duro bi ye immune booster kire se eboa ma enkwamwo na ewo nipaduam no omo ho eye den pa enti abre ne abre nyina sa wonum 3p a wo ahoden wo gina wona so wo ye strong esan se enkwamwo no a ekutia nyarewa immune system no 3p ma enkwamwo no ho ye den enti yade no funu bia ne yade bi ene eti nipa abrabo okrom ha no uyo bia wotanum 3p garlic mixture ebi ntumi nya woda esan se eduro ne boa ema wo ho ye den eti yade bi eni wono mu a ebetumi aka ho atofom eti pe 3p no ebeboa opa afa 3p garlic mixture ye noan ye fancy jaso noan ena ensuo ba kokura anim to se enwanwa eduro no eye mixture but ensuo nim entina ma 3p eda soronko ewo nuro nyina mu no ye nsan fancy jaso enwan enti enuaba enhama eni nubna ye de aye aduro no edi setete de no a se ka ne tete bia wakɔ afuom na wodi sekan abo wote adua ho obo wote adua ho na ensuo na epie ba no tese wodi asawa ekɔ afuom ho no mu aka ne tete na saa ne ye no se wobi se eye ne ya obosi ekɔ afuom ana ona na no nkra asawa anentomago bi yeduro no mo de sekan ne bo wote adua ne ho a obose ensuo no eye brown na epie ba no ye de asawa ne bomu a ne de keka osimu
yɛmfrɛ fam nuru fie no na wo se na etutu kaka no ɛyɛ onyina no na ɛkyai nyame mfe na nanom kra ensie ɔmo yɛ bia ma yɛ paa na nne no yɛ ni adagye biem kane tetia yɛ kɔ afuo ni asante mampo me nana wo bɛtwe wo de wafiri asante mampo kuro no mu ne yɛ konko nuase ɛkwa tenten no ɛnya asɛm ketewa ɛnɛ yɛnya adagye nkɔ afuom enti yafa ɛkwan bi so ɛde hahama ɛne nubena no afa abɛfunim deɛ so ɛna abɛyɛ 3p garlic mixture eti sɛ wonum bi a ɛyɛ kane tete taste no a ɛna woda so anya pedro bi no medofo ɛbɛboa wo paa ɛbɛyi wo ntirimu fi nyina da ama wo ntirimu ada hɔ ama mogya adi mu afuru sane yie na nipa obɛyare o wonyare o ɛyɛ mogya edi mu afuru sane ntia se mogya di mu afuru sane yie wo ntirimu da hɔ immune system ne yɛ kama yade ne hwan wo ne yade tonkwanta a wapae ne nyina yɛ mpaebɔ wate ase enti p3p nom na ehwɛ sa brani abre nyina no wodi die nso be koyie na emogya di mu afuru sane dia aka no na wo sere wade se o ma nkwantenten because o ye fit ti dia aka nyina eye nkwa p3p nom na niema nyina be koyie e dia ma obi nso ho no mo a ne menses obu ne nsa obi ya tenenka e wo mantem ho obi ya tenenka e wo fie ho waduro e ye 3p saa ya wo na wo bu nsa wo tie wa ya si wo sisi wo ti no wani so nyina briw na ho ye obasabasa no na mfifre tew no onum 3p a ni nyina be jai ama wo menses no ebeba kama ebeye smooth onti ya obi a eye wo date e na ade be hu se oh me menses yi e na wo se eba no wasiesie wo ho eba kora wonte sane nyankopon ye no na emom wampe papa bi se 3p anom a ebra menses no ebeba no obete yawo sha ase se eflo no obete yawo abawie na ura ovulation mo so no obete yawo eni kwan se ebasa 3p ene bedi wakagiremu eyi hawo no afiri ho ye number obetimi afre doctor wo so se sia no wani wadi nkomo eye 0248 92 8824 0248 92 8824 Bora Pharmacy Shop any baby a tuan bibidro bia e wo Ghana ha bodino 3p garlic mixture obey bi e de amount ni nyina nsa obekɔ fie na obenom odehye bi wo asthma pa asthma yade mako a enko fa 3p to ase ane fa 3p etu ase mani bi nom obeda wase papa san se ewa ene tia wote so nyina ebejai ama asma no ebekɔ ama wodofo no oyere unua oba no obenya ne fa ahodie obi nso won ma na dwoda wonna odakete so saa na ade achi eye bre no bi wo no mo a wo bre a untumi na edi sleepless night abro wadro eye 3p garlic mixture numbi obeda pa na ade achi nso a obenya hoden edi asore akọ onyuma so pharmacy shop bi e ben wo bowra ho sisi a herbal shop bi e ben wo bowra ho sisi a na ebodin no 3p garlic mixture obeyi bi edi amount ene da Sompa TV no twa eto phone so okwa a wo se aduru ye da me phone yi so maame papa enua bi pepepe ena mepe obeyi bi edi amount kokonom ebeboa oye bema oye oba ojonso ntentem pa oba a wota adwonso ntentem no ebe na ojonso twa no wanya infection ebi ewo ho ana wa himfie ho no infection bi ya aba ho bema wo so de betuma ya infection saa na bema de won hwe yie na wampe edropapa bi se 3p garlic mixture no a na saa infection na wanya no ekokan prostate na ekofo how e de abrɛw enti na me kan fu 3p garlic mixture e de ama wawie se pebi nom saa infection nyina no wo yo bi a wota nom 3p a obedwun so nyina to agu tese saa mwawa no bacteria no omuntimi ntina wo system no e na wo immune system no kra be ko atia wo mo enti mesrew wo ye be ma p3p ne nom wo yo ba p3p ne nom be ma to be ma wayere oba to be ma wukuno na ye nyina ye nonom na emoye na se infection bi kra na e hya ase e generate a because emai ye kwa washrooms ahodo emema no so saa ebi kwa na enye enam e na wo benya enye nhyiamu mu e na abenya na emu wo betumi enya wa abra wakọ ejanan so p3p garlic mixture ne nonom na enyi saa ha no nyina emfiri ho Bora Pharmacy Shop Herbal Center ne ba bi etuo bibidro bia bodino 3p garlic mixture ma moye reso a
ɛno nkyɛ sɛ 3pm wow wowɔ asikyɛ yadeɛ wowɔ pressure yadeɛ bɛyi wode hyia bi ɛyɛ nya stroke ma ne 3p nom ɛbɛboa ne paa Kumasi Bowura Kwalena Herba Dani Herba Kriske Herba obenya 3p garlic mixture hofoɔ nkɔ Albert Sam Takrade eye AA Mensa Koforidua Gapson Pharmacy ewo ho Mumuni Away Enterprise ewo wa yene katidra ne din hwene mu wofa kwadwo Herba Temale baby a electromat no na UDS nso Charles Herba ewo ho ko Little George nso a obenya bi Health Alert Clinic omunyina wo enknan Wedema Pharmacy ono so ewo Ashaman Bodino 3p obeyi bi ediamao Kings Walk Kopsam ena Angel Herba so Accra Okanshi de ehia so bedu pharmacy ho na bebo edin kese no 3p garlic mixture obeyi bi ediamao number no eye 0248 92 8824 0248 92 8824 3p garlic mixture yango ponya admada sene enu be de ehia yakra Abraham patron say yes obi ebi ma send message say bla wo betranse na yemusa wo boy no nimu ne sen ana wo so nim so ye kronfo na wo ne nenam a wo ne ye ka ne ye adwuma wo nim so ye kronfo na wo so na wo ne nenam ana so be wo so be boa wo adwuma ye bo na because obi send message say this boy again they say one me hu 2021 no 22 mu nyina na etwi plug ana anyumle na omo je plug ana ye obofo kwan no so ti me 21 22 ni nyina minim se saa na ote ti me ba 25 a me sa ba ya ye nyina ye adwuma no minim se saa suban no wo ti minim se saa na wo mu kura nka me information ye ne e ma no the boss an so want onti ne ho asem bi ase bi a obi a ye bad ana omo a me bisa biso mo no obi ase o ye adwuma opon ya no de machine ayre abre no ne mo mu hu se wa ye bibi se da ado for boys na omo nim ne de omo de omo to man ye adwuma bia asem obi aka se omo de omo se ha ti bi di machine man no a we si ye no bia ka se aden na wa ye sa so bia hu se wa ye bibi sa for bi moto de adwane na brampa maledi krachi sa asaman kese ne nyese otu ni sa na okose na o transit course na ebe ba no se wo ye dai oduru boase baby eje na home de ya adwuma kakra wo ha boase enti okonanima baby obeduru ho ye kurom no na ese wa ye adwuma ana se menim se opeso owura togo mo de menim so akopia asaman kese se opini o so opini ko enti omo man bom kwa bi obefa na maledi omo se galamsey site na wo asaman kese no eho so sa atwi ko ho enti mo amoso mo ho nom galamsey site ona mo nim se abranti bi ti se ode pragiane ne nam ho na se wawia ana ode aba maledi de enti ameka se manwie no me se ma me no engiment na se enka se baabi ane ba wo nim me se ka che ne biem baabi owo bia wo tie ye mo amutie so mo kan che no o timi kan che se baabi owo no wonim maledi de enti ameka sa ne se wonim se wo ba yira maledi omo ba se ya omo ba announcement se omo ba yira no maledi wo hu sa nipa na wuti mu se bibi ha no bibi afiri ni mu asema to ne so na sa wuti school dem mo che keji fo ade se dede ya tie keji fo dedewu etimi kira de didi enda se me ba 24 years maintain nka enhame maledi wonti mi keka sansem na nti bede na afi waka no kure wasemi mu se be obi a wo kira de wo se TikTok unnim se de esi bie no maledi ni pe twantro a wonwene ho na ye nyina ye mfa nhyɛ ye tirim se wo ye ni nei picture na dia ma abusuafo ebe ka se maledi he ewiase ye o mesi se nipa ti ho sa bre se oye boni binti obi ehuna nyame ohata soro wahuno na maledi kachi so wahunu pragia yi se de oba ye obaje snap ni ade maledi onfa nse ni tirim se abrante wonya mfa nche omu ne emfa nche omu kira maledi sanye ma se di mrantie bebrebe akwakogu afiase sanye ma hunu wese bi ama mrantie ne maba pi akopiem afiase minim se madamfo na memoa wa hwe kwaye wode ne fa so
pragye wura no kwan so wɔkye abrante yi ebi sɛ ɔna me no yɛ nkrata me dan de hyɛ wo nsam eti na we kasa ayira ebeda ne yagye atum maladi yɛbɛsrɛ maladi sɛ wo a wonim baabi abrante wo bia no mo nkyerɛ na kyerɛ kwa na mo mfa no protifo wɔyɛ krɔmfo na me de me suro ne sɛ maladi watimi awia pragya no obetimi akɔwia ka obetimi awia ka ebi sɛ ɛnadeɛ mefa gyadeɛ mefa ɛna mankwa no bebrebe ya krɔmfo na maame no wotim fa nka nkyerɛ yɛ sɛ onim sɛ ne ba ne nyɛ onim no so onim sɛ wa generate adru baabi adru na sɛ de no owia na yɛ nketo a sɛ wa master adru pragya so de aka no oba bewia maladi hwɛ mesi dua bɔdeɛ empa wia se da wa wutie mawia fa hyɛ otirim woyɛ wo nua de ahwani yie enyi obi na afom na ɔde bɛkyɛ wo abrantie 800 million maladi sɛ ne maame ne papa wa asase kra na yɛ kɔtɔn enuru akra se plot ne bo ɛsɛn ne bo ɛyɛsɛn na sɛbi akɔ obi ba ɛyɛ sɛbi ɔbɛpɛ bibi adie ɔba bɛpɛ bibi na adie na ɔde ade ma wa wodi adwane wodi duru ɔbo ase afa baabi na ade nenam baabi abeduru bi anipa obi ano no ada krom hɔ ɛmfa kɔso mienu bi na yɛ hwade mathematically ya 05549319 abusuafo yɛ ba Canada nso ɔkyana ne ɔne ne nana bɛba no mo ayɛ bi aka kakra bi mo ayɛ na mo mfa nso so ma yɛ pa mo kyew na yɛ nkɔ yakora ne stage 05549319 0548931931 hello Mimame, Oheneni Papa Biai. Original into. Asungere kanu abeja for the nation for this ABJ say the Bram. Anambra pamichia papa. Udi atira. Aha benya pressure kwa mincha mama so. Hello that. Oh me. Emo ya na mokweni mo. Enti mama se bi previous ama. Se mo ka tia se ne ba no. Se we di lotu. Ana abedi studio ho. I said, you go to the other two. You are not one back where you are. Oh, if you stop, I'm sure I am. I'm some friends, a shop money. Ayo. Can I make us a no? Let me tell you to a man, Nigeria, having a better. Today, I said, I'm in the making area. Mamma said, you're Kibiano, Uncle Penny Banamra. I answer, okay, DB. And today, the bomb panel, because I know the above your box. I didn't panic that here. Mamma so tell you, maybe I never shop. What did you hear there? I said, I wouldn't go to Nako. Me ebe me me chuku play. The asipi Nigeria macrown. Yo, yes sir. Hello. Malady. Hello. Good afternoon. Afternoon. Eradi adom yenti. The case I am bachelor of the Parkway Achuma Folia. Yo. Eradi Shamu Magina family. Malady, you can some 58 verse 2. Israel no me a dream what you do say. Aboni for boku ya furu ufi wona yam fon kwan di atro yo ntimane no ntetiye e na ministry no bi na banitiye o yeso fo ma ma won kan okure o kan bi se me ti dum yeni chimo bi ni aba 22 o se already what any atro no na won fi okure so ni kun bi ara so ma no se mo ma ye chino te di u baba ni o tu be dinka times it's a beauty in so such Frank for so near one film. Mammy will know Christo at Ganamo. Yes, of Mammy at Gansopa. Relation Baba. Yeah, that's it. Hey, Boba date of birth house, Safina may check it. Hey, so for Mammy. Oh, go ready anymore as a papa. Hello. Hello. Ready for you to be anything our family. Hello. Hello. Me pacho yenti o. The chair body moto na dra. Wo so kire dan a? Body moto na dra. Me pacho ni e moto wura ne te ya wa ibusa no. Hello. Hello, pacho yenti o. Yo. Every year, I'm going to because I'm my country. You're flat, you're being left here, maybe I'm wrong. And I'm also a flag in the field. I don't have a great one. I'm not a flag for I'm a got a wood. If you come here, I'm going to be left in my window.
One more talking about another instead of your price, and I need to move it. Yes, sir, that's it. Hello. Hello. Oh, good afternoon. Afternoon, Patrick. I'm a pastor in Kedi. Na some markets near Ben. Na asking your friend tools. Then a fraction in Timo Hemo. Wa flash when is work Kade? I did Kade na my dear Seben ho. Flashing. Just one in the grana see one wo ye dwuma. Obi so o si no. That's what you're going boy we. Ni sofo ba no agina ni ka kanso. O my dear e won bone nkoa bone. Wo pe di bone ni ye kan ye ke sem passe. O ba tan a wo ba yira. Watimi ahye gon akogina school dem ye asi dem. I say Kira de. Elayo. Yes, pan bisa na say. Ada na obayila. Eko be say. Unti report. Report ye ai. Wan fi omo. Oboa so na kasa. Say. See ono onyi police phone ni. Na. Papa ko report sa case no. No no de ye tini. Na bana den den. Ne bana ne kasa. To no onimi sa ne ba nyira ai. Hello. Hello. Hi. Hello, yentie o. Mama, good afternoon. Afternoon. Ma, asema okay. Debi ampoya yetie wase mekase free takwa ye frem to takos. Yo. Ni hu amepe wasempa. Ese tembi futu awde ma enu. Yetu tie ni edi tie kotojo man hwe wa ameda kra enda. Ene kama abema quotation bia mefa eboa no ma blabom. Timidwa your godmother debi amehwe. Mommy ensima kana me dia mame ni yempo na bufi. Aminsa na be ya omunchi mame no. So omunchi mame ni tuma obetimi ama ne banaba. Mommy se pa akosu anyame hira o. So omutimi chi mame na 21st clinic for say woman the sciatica expert no creature do. You fear nin chire ho. 15 branches across Ghana. Yep. And overseas. Brand be show. Was a council court of me back at Chimajian Bank. You fear nin chire ho. 0548311311. Hello. Hello. Mami yentie. Oba ma yentie o. Hello. Hello, Pachola Central. Hello. Hey, MTN is so can ho awie. Pum. Hello. Hello. Good afternoon. Afternoon oh. Oh. Obana. No. I don't know if be ma. Ah Obana afi. Doctor Enko. Yabeda mase. Na yada Sompa TV ahwefo nyina so ase. O tianka on radio Sompa 93.1 MHz Asante Mountain and Potamu Amo enitie. Lawson Herbal Center. Lawson Beverages. Yane penny kwankyerɛ for Dr. Lawson Chairman say edie mu oyade. Onu mu oyade enna nso emu oyade ne santie ne die kwan so. Mama yenhwe de ye die ne yie. Mama yenhwe de yanum ne yie. Wapomoden be ye otumi, wapomoden be wa honya, be pa wo kyew. Hwe de wo die ne yie. Na hwe de wo nom no eyie. Wo ye adwuma na obre a be pa wo kyew enhye ni padwa ne kete. Be pa wo kyew wo ye adwuma na obre a je wa home. Nya home mo ni padua. De bi nka okra esane se bra ye bre nyina no obra ebetwa wuo nanso menso ya yempre ema ya de mefa ye enfa ye nko ye bedidi na ye benu munti Lawson Herbal Center say ye ntwe adedie mu yade ye ntwe onu mu yade na emomu no ye boban ama ye ni padua na ye si ade kwan efi ne kroi mamenka ka o say ne de kwan so bedidi na obanum ana sabe udidi anom nko ade a aduro a ebetun de bamba mo ni padua no aye Lawson Herbal Products yen se obi adwuma odofo abonten
die ɛyɛ oda menka so bi aduane nyɛ na emom no ɛyɛ tete so ɛtɔda nyabrema ho wae bi wo fie na didi efie aduane die ya na ɛyɛ anye bia no de komu bia wani tua wonim de ode yɛ ya nti no udie ebe odidi ya hye ho nso ya hye ho ahoni die ne sɛ ɛfa yade ɛmre wana dodo a wudie ebe a wudie nyina no bo mapɔmden wie pɛyɛ ne santi mamenka wo sɛ ɛma ne memedro Lawson herbal mixture awo ho enfie aduane enum Lawson law care mixture awo ho enfie aduanu enum Lawson Dileman capsules awo ho enfie aduanu enum adanse bɛn ɛna kyɛ yei so be bɛyɛ aduro enfie pole aduanu enum yada so ho ɛno ko a ɛyɛ adanse mu a efie ne krei mamenka wo sɛ oyɛ ɔba ana bɛma mepa wo kyɛ opɛ bambam oni padua apɔmɔden ni sechi ba ne bo na efuo na wo moka wo ho no aye Lawson herbal mixture and afi Lawson law care mixture and Lawson Dileman capsules yempa bo ne se maya de bia emma udidi ye wonum ye oya adwuma bra na wada agye ho me anya bia do hore nsia kwa ne nwotwe so no na so da bra bia mepa wo kyɛw oya adwuma na onye ahome bebo yade edi wu abrel hyane nso na ehuna munti emre yebetimi afom ama yade na ba eba sa ehwe bonkom hwe nipa hwe nifa hwe adure wo dine wa danse a efa ha emre ne no machi eno ene Lawson herbal mixture and afi Lawson law care mixture ya ne krakra mu no Dileman capsules we ni ahoma ye je so abia wo frɛ na ye di nkomo ya bon nkomo on 0248 61 9999 0248 61 9999 0248 61 9999 0248 61 99 99 0248 61 99 99 0248 61 99 99 0248 61 99 99 na wajen chiremu bia if a Lawson herbal product ho and I say you bedding come on 0242 133 577 0242 133 577 0242 133 577 0242 133 577 0242 133 577 na enchemu bia wo pe about Lawson herbal mixture Lawson law care mixture Lawson Dileman capsules no yatumi dia mawo ena me nkomo no be etiawa afa Lawson law care mixture eho ene memedro Lawson Dileman bema me pa wo chew afi yesi mu no akwa check o PSA o prostate specific antigen ko na kohwe akwa ba ko bi a mema yakwa yempani fie so a edi yenya eta high adwene pa nya obi na emomu no factors the dawson including age and bia hereditary and ade aka lifestyle so a factor naturally unyini bia na there's that risk so betimi ade enya say ade no and what you know or lifestyle oye bema na ope enamu no na emojanam yemro so a emwa o prostate no efine krei mepa o chow kai say oye bema na we fie du ngochi 18 konkon ade a brando bia no obecheck o PSA no one say edaye range ni mwana wona na ana bia show some signs of cancer and inflammation na no wa hye na wa correct no until then no yade ma ye you know mamenka wo say dro de bambam o prostate no aye memedro Lawson Dileman capsules ene eno na doso obi asene de ye yanyi ho akine ye nanso me de meka fama wo say onu madra no medra wo din onu madra no medra wa danse onu madra no medra ni ensunsuaso bonni nenum achi ane de papina no munro asa yade akofa yade bi wenti adro edanso
obanum aduro no amena boban obanum aduro no amena siade kwan obanum aduro no mana sayade eno akiri no help bia eni ho wenti na losing delay man edanso ewo beka na afromu moma yen hye nso te bema wo hwem ya wutiamia o pe bambo sonkom edemu akwa ye fa ne prostate no wadro ne din ene losing delay man capsules echene bia eni ho moma yen hye nso na entumi emmoa losing delay man bema oye entenase adwuma te say man amier Pierrot I'm a fashion designer Otena seche and obi waka bia opamade bia the likes of K brother omotena seche the K brothers na dro no aye losing delay man capsules akuafo aye nano mo a modon ehye epam dua twamenya bidie no momoni adwuma na menka o sisi ne benya hoden o de beya adwuma da pim afebo na ha bia chemato ma losing delay man no ane wadro oye post ni oye osre ni ugina ho che about 10 attention at ease ani ade epa wo chewo edo betimi aboa wode ahoden ama osisi no aye losing delay man capsules na de hu ni say mema yene manketa hudie ne manhye mudie no akwa ba akwa no so boa sabia ho sane ahoba mani mu ahodane mu no aye prostate no a play major role aho to chema ne how na eya ba bema efine krei o Johnson tentem to atoaso o Johnson enche na Johnson dew those do ya kakra bi na eba it can be an infection of the prostate no and a hobby and eba tempa no kona kohwe na be correct how na losing delay man anywhere drone din na ye nin komo on 0242 133 577 0242 133 577 0242 133 577 0242 133 577 and a 0248 61 99 0248 61 99 0248 61 99 no watch member drew losing delay man capsules a bois mema maye mre won pam ema hoode ba natural anti how bia ni no machi moma yen hye ne nso me se wo ye ntenase adwuma wo ye empeja enkoto mirikatu a edrede bambo sesie no ekumu kro nyina no aye losing delay man mama ball bofo no footballers mo de no aye losing delay man sportsmen wo yo bia wo ye gym pa wo chew wo ye bema wo de no aye losing delay man capsules ya de bia ba ni padua mo bema ama ho odi akofom na nyoma enye na be correct ya losing delay man ni yemu a for low care mixture eye infection dra ama ya basobo de din the virgin doctor no be ma ni yemu a me pa wo chew men fansuo enum delay man opa ho odin no anu yie no enta ahena sahena nan mu a for a double triple quadruple effect of the losing delay man no for loka ye wunsuo na fanom delay man na hoden no enwie peye also your ba ene genia wade ne mu be ma ne munum na ompe woni mu ahwe kafra e bia enka bone sabio na aba wase oro amu ase na the targets be it can be yellowish it can be whitish any other form of color nya na ye ka mesra unya fluid and the discharge wase ne mu a a fashion a how be an airborne and tempano obesano kwaya losing law care mixture losing law care mixture kase open the virgin doctor ni fashion drono and the losing law care no what think can come from if you crown kwanu mu unu the postal stage in pukra and asabu abane say ya a how be abane paduamu ebe correct ya losing law care mixture ya wasike kaw ema wo titi amo ase ayekro abaka fra ni na be correct ya losing law care oni be mehia na sabi oba onte de ye na wo tena mo gye de akira abekwa losing law care mixture ni wo dro ni din apemfo ena ba tan adrei wonom entime num bie wo ye bema efedu nwotwe ekọ onum losing delay man wo efedu mienu kwa de law care no so ka ho na aboa na bia to dro bia amantam edu insiaman Ghana mo bodino na onsanka 0242 133 577 and 0248 61
99.99 Lawson Herbal Products emuna ase no still in kind na ya ne moa ena Oheneni me da ase me adom abapa ya woda sene life for the obi antimi challenge you obere de juma ho akade wanyene so Oheneni nye yi ba ka che anti we kusi bro nye de ono Dr. Mamma Hunsu maka chere we waton krakra ya je ne moa waton kra ya je moa waton kra to mate on betin so mate o voice is really unique ones me who say voice is sida obere de ja adom na ani adro ya adom no ani adro ya na ja no ma na se atimu a no na aka no ya ne moa era so Oheneni na no papa hene panka santi be ashaho abapa shaho pa yo bisa wasem mu de an na bia ambeto o shaho mate doctor nso ye danas sure adia ogoso pemko obidum bie okum komaja dom mama ye sakwa no yasa to akra dom pa ya me sure mo ni sha na kwatenten yesre man of course that's you abusia ma sum de fefe ni nyina free the boy fashion oni ema o ni za jampo ababa we nto di peace bra mu unka bibi na na se na o ana wo pe oh I say at 3 days today I don't know na o kasai oh there be so no be ade abeche wo dia say wo na wo da na se o chino so ba abeche ai again ana abeche o chino ba o so chino ba ajia bis obuase hajia bis obuase na no adefefa ya obeye ma yen mejafidie so dawase yeremfi o na wo ka say ubeba nintene ye twe na ka ye de nsa to nsa yem enu ntifa cheyen na mom no ne ye kan say hajia bis obuase de obia ni no ti wa wo peka podi ato nsa we odi tu ko say ona odi ato so say ona wo pe ahwini o wo pe nkapo asomade o bibi sana tie ne de say sana tie ona enu nti brabeje enti aja hey ade we be mando what's the record Catalasta yeah wakuna mawie asi aja me ba no si o me da se Kevin Jay see aya hwene ani adu ku di aboso aja bi male do say bobo de bo hen en wodi mi ku di abomanim te me de boso say ya na ehwe so Catalasta ya wie obi obade ye bibi ema ukura ni nso ku beba na da flat na mi di hwe japa enu ani jeno different me pay 34 bucket din me say ne pay ma be pay 34 which say di na boja padi interest ne se ne dia wa register me say wo dia bra ne baji nwenso school bi odan kura ni bi a friend nwenso methodist nwenso Kevin fa video ni to so na ye nhwe na ye nsole mponko ye brai o kasem bi na se eno papa no me refi ada na ma bi ye adwuma bi na obi wo sa adwuma na mu edi bone na nipa bi nya kokudro pa bonten ba be condemn anase e ba be ka nipa dodo ye sa adwuma ni nyina eso wetia e ba bonten be ka se enya no kre na ne entie e ya ne ba ne sa ne se nipa no susu se ugu madwuma anase wo se madwuma nipa no kre ne nipa empe e wo Ghana ha enchem bia na e ma me Oheneni e ba bonten be ka se anya kwantafo ba yira o mo chia atente se weapon afen so bi mu che ba yira o mo de rubber eto anwa ne mu e ma anya kwantafo ba bonten de kusua ba nyina se o mbobo ne dua amanhefo miame nkrofo na o ma na nwene hu se o mo ye nipa se obi na nya obi wo mu o betimi aye saade no enche bia Oheneni eye program ana woman bi be fresh up so che plantain chips na oba bi o che plantain chips e frɛ ne ka kyerɛ ne se o peso che plantain chips na o save oil anwa na fe plantain chips eye dia on fa rubber white and tongon na enane na on fa che plantain chips no ye man bi mi so ba bonten se enya no kore na fa ikosi ha let me say this yen hwe sa video na yen ka asem bi amoka se ye de che plantain no enya no kore me plantain me nchi ni tokoro mu me chi no temu me fiafo nyina ehu
eti omowe eti sabi wana emo kase ya de rubber na chi plantain anya no kure mo ya sa mo di gu ye business sabi obroni mfiri ni kuro mu ma emembe bia factory ni wa ha na yen aga na fo ya kasa ya sia sa adwuma we ya ye betimi di aboa ye busuafo e di bia hye ye ma no mo nsa ya de no enkoto abrofo de amawe se no na ye papa e bibifo mo ma ye ni so ade a ye wo mi wo customer bebre omo wa outside omo o share video ye ma me o kase ya me di ne ho ya papa because onwini on my ho onwini pa ho dwen adwuma ho se wo won fa rubber enche plantation sa and I say wo adwuma wo ye de on fa rubber enche nemum so bi ye bia se nipa no onya ne egum adwuma but enkase entesa enya no kre na se ye bre baby o bia radi shem say a friend of doctor Kevin he didn't hear Dr. Frederick ana Kevin he didn't hear Dr. Frederick I say na would you what TikTok Dr. Frederick baby o wo bia nyame hira no me be o de ba ko bi so abeto TikTok o so ne ma na omo ton beans ni bi kasa oba na nya kukuduro se so omo ko fa beans ni ba no mo te ano a omo kro omo te ano na gire o hye no sumas o fi ni ma na omo bi hye mbom ano den e che se wonu kra wan hye no sumas a e gowura mu e ti adai ani ye di ehun awusa Dr. Frederick nyame hira wo wonu so ni abre boda wuro omo da roma ne di na de o kire nyame adoma Sompa Nkomo so ebe yire de besi bedan ebesi kire nyame ya adomo a de besi bedan ebesi maledi yesi nyina ehwe Sompa Nkomo kina nyame adomo kina ni akasa kire mema we de kasa kire o mema fo sojafo ene emra ene gade akira ha kire ya mom tuo dia ene ye mom tuo bi so kire ya mom tuo dabi to kire de sojafo Côte d'Ivoire asojafo ene emra megirigina ha o mo ma bati so no ene achim da achi ase jungle warfare o mo so mra mega na die besie no ebesi tina obete bum ya yapon ye de asi Hello, we did Dr. Gofan, chair at TFO. Gofan in the gra, I didn't say cocoa, and your great friend is Zytozyloidis, and the FM Fidium, and the aim of the gross from Queen friend Gofan with the grown. I am with the gross from Quan, be a Benum Biawa, that's supposed to Febrio. And that's any baby, Bisson and issue Breno, only Gofan with the grown, and then it should be in a cock. Obisson noon and sat, and then night, Bosome. Busumi no wa bra na ko hospital enam awia eni Joshua adwuma wo yenti odum go fam agedro no enne sa kwantuo ni nyina atwam obi se wo ho a na ne nsa ne nan aye titiriti odum go fam agedro no ekọ obi se wonantika kraa bi na poso nyina ye ne ya na kuma ebo peri odum go fam agedro no ejai obi se honam yaw honam nyina ye ne ya ni sisi na poso nyina ye ne ya onum go fam agedro no ene honam ya oni nyina ekọ bi se dura na dua obi e de hwe kromon onu de ontimi nda omini koto ha ni omina beto ha onum go fam agedro no ani kasema wo mni se na ade achi a gise be poliprum yane no asa na osore obi se aduane siwa o de se be wo msa ontimi ni di onum go fam agedro no nyame adom ene odi sa agi ntumu obi se mpompo na ebobo no na epai na ebo no na epai onum go fam agedro no mpompo ni nyina ahwete obi de oso odware wi a gise okopa afe no de bi ne ho onum go fam agedro no ena ho hene ni nyina ekọ